Asah, Nabusia, and Mammy from the Prince of the other one, and Mamma Papa, no more sick. And Mamma Papa, no more sick. Okay, get back. Good for them. Get back. No, I will be able to. I can Asah, and that's a parent. Good for them.
and fee. One of them here, what is he? One of the Erica J. When you are the woman here, one over the head. Erica J. Brandis of Copper, on the way he has Sabri, on the way he has Sabri. I don't know why Jenny Abermacan, Asah at 2 weeks. Yo, you know, says, how would you have been out of what about the Rabba?
Sylvia, Abakuba Sylvia, that was for VR for one of my baby Sylvia. Sylvia, you already remember Tia Busia for the man. I'm always sending a command, Papa, and you will let you know that you know. Asah for one who have been here, Sammy, I want to be here with some part of I'm always saying. What I want to hear, Sammy. Sammy, now go tell you about the switch here. Sammy, I know you for what I want to hear. And Chapra and Papa of Florida here. I am your Kenneth Asah. Now, put him up with Baba. Yo, can I this one for the Baba go back? The late Edward Asah. Edward Asah, a devoted father, political strategist, and entrepreneur known for his creative and innovative contributions wherever present. He was born on January 29, 1970 in Koforidua to the late Papa Kwesi Fianko, also known as George Murphy, and Madame Charlotte Apeswa, both of Equiapem descent. He enrolled at Ekropon Presby Primary Junior School and also continued from Ekropon Presby Middle School known as Salem from 1982 to 1986, where he completed successfully. He was passionate about soccer and a masterful storyteller, conservationist as well known by acquaintances. He was passionate about farming, but with time, he took up employment as a bus conductor in Jumapo. That was his first ever engagement after school. He was passionate as a young man. He married Stella Gada, built a loving family, and raised two beautiful children, Kenneth and Sylvia. He dedicated his life to providing for his family while instilling values of love, perseverance, and integrity in his beautiful children. Edward embarked on an entrepreneurial journey, starting his own business in the construction industry, where he exhibited true entrepreneurial skills with excellence. Sadly, Edward's life was cut short on February 17, 2024, due to an illness, leaving behind a legacy of love and kindness. Though he may be gone, but his spirit lives on in the hearts of all who knew and loved him, especially in the precious memories he created with his beautiful family. Joyous, as we stand on the shoulders of giants, we recognize the towering figure you've been in our lives. Your unwavering support, boundless encouragement, and steadfast belief in us have propelled us to heights we never thought possible. You taught us the value of hard work, integrity, and resilience. Your sacrifices and dedication paved the way for our success, and we carry your lessons with us in every endeavor we pursue. Your love has been our compass, guiding us through life's twists and turns. In moments of triumph, you celebrated alongside us, beaming with pride. And in times of struggle, your comforting words and unwavering faith gave us the strength to persevere. You were more than a father, Accra. You were more than a mentor, a role model, and a friend. Your wisdom and guidance have shaped us into the individuals we are today, and for that, we are eternally grateful. Though words could never fully express the depth of our appreciation, we offer this tribute as a token of our love and admiration. Your legacy of love and leadership
will continue to live on through us, inspiring future generations to reach for the stars. Thank you, dear Father, for everything you've done. We are blessed to call you our dad, your beloved children, with all our love and gratitude, Kenneth and Sylvia. Odifu Yerema Homati Edunu Akron, Ntichim Anangosi Akron. Jeremiah chapter 29, reading from verse 4 to 9 to 11. Let us hear the word of God. Sana Asafo Erade Israel Yankopon Kachre etu kofo a mema wotu won fi Jerusalem ko Babel no nyina. Monsisi adan na montenemu. Na monyentro na monimu aba. Monware yerenom na monwo ma beni ne mabia na monware yerenom ma momma na monfa momma bia momma okununom aware na wonwo ma beni ne mabia na monnoso ehonom na munswa na monhwehwe kro a mema wotu mu ko ho no yiyede na mommo Erade mpai ma no na yedi mu na mobedi yi. Asah for Rade, Israel Yankopon Sini. Momma, mo edifo a wo mumu no, ne monkom shefo no insisimo. Na muntie mo adaya mo soso no, na atro mu, na wodi mi din she monkom. Mensoma won Erade asem ni. Na se Erade seni, mfrihia eduoson nyadu mababela. Meba mabehwe mo, na mama masempa no aba mo. Amamo se mede mo mesan aba ha yi na mede minimadwene kwa meredwene mo ho Erade asem ni asumdwe adwene na enye bone de se merema mo adi pa ni enidaso Erade asem ni Asah seme habeni Wase aye nedom ene na humobro ana mpo bra ti sei mu omayen akwanya se yenhia mu fidue mu ha bra yi jam ye dofo mijina e papa sofo panyin ene asafo mpanyinfo ene Presbyterian Asafo Christ Church funyina namu ema abusia ade atomani ne mema munyina yako mempaibo ene madesre ne se Nyankopon ankasa ba hyekyemowre na ahyemode onyametumfo no ampepa manuwa mu nisu na ono a opra abo a onidua ho no ono se Nyankopon no ankasa de nabasa ebejam. Amen. Onyametumfo yada wase yakamfo ehyewe no nyam odom no ahumobro ana wode ahwe nyina so yarehu mu yetwa ijadwo na yedi arehu nyina no Erade okayen ho sene o me ahyia mu ye ntofo yi eyi ase ye mpaibo ne se why do frase eyi yenim se wo kan yen ho dedaw be kan yen ho sa abrei mu na ene yen kasa na masemi so chichi o mawre na asem yi so mayen adwen mu foforoye na asem yi so na sakra akra bebree ewo fidue mu ha na okosoa na mo asem so mayen ani da so yetumi akoso de yen ho atwewo akosiase asedan kan wo no kwafu Nyankopon so ye yen sada wo Yesu Kristo din. Amen.
Be in pages. Be page 1. Now I call the next page. Then the other pages follows till the end comes. Inti abrabono faces. Na adiri chena adiri senyina no na mredi adani. Na nipa dwene esusu ebisa ne ho nia ede nanim. Must go on wherever that you are. Hallelujah. I said life must go on wherever that you are. Wherever that you find yourself. Situation bia wo mu bia tibia wo mu bia no esese abrabo etwa so na yede ekoso. Hallelujah. Life must go on. And Yankupon nam di for so catch one say bia masuma musa monkon. Yes, you may be slaves in there. That may be a foreign land, that may be an unknown city or country for you. But in that place, build houses for yourself. Bia medemo kono munsi adan ema mo ho. Mumfa yerenom ema mo ho na montena se na mo ase enere. Mo ase enore. You should increase over there. Find wives, find husbands for yourself. Build houses and live in them. As I say, abrabono etwaso. In full. Maybe we would have expected say obet nasi ache bebre. Nansi nyankopon nyanse mo apon fam hadwuma. Obone bra wa ye ne di. Nansi ye na ya kachi no dan na ewo mayen. What are we doing with our lives? Life must go on. As I say abrabono twaso. Odofo a wutime ne adofo no ma yetwa ehyiam ewo eyiyase ha. Where do you find yourself in your life today? Ehimfa ana wohunu wo ho enede. Se ususu anase wo kan wani ko wanchi na wo hwe bia wo free ene ba bia wo imprempren ya. Where do you think you are in life? Na bia ususu se wo sesei no ehwanen ana utumi tu anamonko wani mani yeyi. Anopa mi shi obi nkran se ontu anamon na onkoso. Hallelujah. Awurade eka ye ho a ye betumi akoso abo ye mbra se ne se. Hallelujah. Awurade ka abusuya ho, awurade ka ma ho, awurade ka adofonom a ye twam ahyem wo hayi ho dia. Na kire se ya bra bo betumi atoa so na akoso na ayeye amayen wanka amen. Our lives can go on and they must go on because God is still with us. Nkopon mayen anidaso na omayen foforoye omayen ahyase foforo anamu nso. The Lord is still concerned for us. The Lord is still concerned for you, irrespective of the situation you find yourself in. Emfa honi ayaw aba emfa honi arewa yedi emfa honi tibia wo nsese nyame adwene gusu awo so. Hallelujah. Onyame kamo ho asaforade ni rem free. Onyankopon rem free menewo. Nyankopon tumi yi obi fofo ma ne beye yanko ye betumi no asusu bribi ho amana yeyi. Nyankopon tumi yi obi fofo ma ye obetumi yatu yemfo no ahye nkran. Hallelujah. Nyame atumi ye eyi nyina ma ye. Na odofo me bisa bio. Where do you find yourself? Ehin na wo hu. And baby awadri ana bia wo sesia no ususu se enyama akachi ama wana ususu se baby awadri de wapem bibia ni ho a ebetumi ayeyie ana wo de odo ho ato awurade so nti no wanya ni da so bi se emfa ho adesa ye wani da so ye warihemu se ade besan achembio awurade ma obi ani da so ene awia anopa yi. Hallelujah. Onyankopon ma obi ani da so foforo bi se nyama bi atoba ha na nyama bi eya giagua ene de awurade ma wani da so foforo. Awurade ma wa hoden a obetumi di apem akoso. Awurade ma wa hoden a obetumi di afiri ase bio. The people were sent into exile. They had to build houses again. Now, so nyame ka wo ho ntinu otumi yo. Hallelujah. Awurade ma wa hoden na tumi yo. De nyame di asi wani so, de nyame di ahya wo kumam, de nyame aka gu wasum no. Nyame ma wo hoden.
na fire. Hello, edua we yemu no yanso ye betu anamo ama eno so aka afoforo na wonso atumi anya biribi pa bi afrimu. That is how God expects us to live our lives. Ye betu anamo na biribi biara nyamedi adua yenkoma me ne die si na ni so eye niema pa no ye njamu saa efise bibi boni bi esi. Me sisi mo ho ama asemi na me dwene close to 2 years ago now. Car be an the explosives. Call mining area be a be a was a apiati or something like that. Now, quite fortunate or unfortunate, explosions here now you saw on the news. Then I believe that these people will be asking themselves, yes, I since I see Nana. I am here. What next? But if you have been watching the news in just the past few weeks, we've seen the new development that have happened in that area. So I believe there are people who still believe that something good can come out of that misfortune. Hallelujah. Just was selfless. Or the home boy for it, Emma Bushia, or bois, or so mum, or so busium. Baby, as so timid in a horn bois, or the horn bois, also saying a obo a brabo, na saying a nipabe kaio. Nipabe kaio, so you're trimodinfo. We are dadafu, we are sisifu, we are trophy. Uye nibrifu, uye ntapa pefu, anasa uye nipa wadi mpapabu babusiyemu. Ana uye upia odi nkabo myodo. Nipa shiyemu na uba umasiri nye niji ebaho. You are one of the few people that anyone or everyone believes that when we need support, when we need counsel, when we need help, we can come to. Are you such a person? And now, dear, do not be deceived. The standard of God remains the same. Nyankopon ninsusuye na adwene na asam a wode ato ho amanipa no ensesan ye wodofo nyame asam ensesan. From time immemorial, the word of God has stand true and sure. Nyame asam ensesan. Nti nyame so be buni patena. Odofo, do not be deceived. Say nyame se dachi bi obese wiase a, do not be deceived. Say Nyankopon si onipa bewu. Na de aka wo ho eye atemu a, do not be deceived. And things say, upo abrabo say de wupe bia. And mu de banipa mu a, how can you also get comfort? Say wo da bia wo twetwa nkofo nti na wo de afura ko wani ma. What do you think others are also going to make out of your life? Ne bia wonso se woni ma wurade na wo bo abrabo say de ankasa wo pa. Say enetwem na wan sorry bio ukoda na wan sorry bio a akonta ben ana wobebu eno ne asema epese wo dwene ho ebra ye hye ye hu kran se esese abrabo koso esese ye nyani da so esese ye boye ho so ne etu na mo no esese onipa etu na mo mpa esese onipa hwehwe urade bra wote ase wose kai obofu umrantibrem ansana dabone no aba agidifo ha monka amen kese pa man for you to make a decision. Jina be na obetu ene ede bra me de masem be wi asema edi ho a make twato say God's will is the best and we must trust and rely on him. Nyametri mo po ene nyame adwen ene eyemayen. The Presbyterian of one I tied to where you say na media na sometimes I wonder why we only sing it during funerals. Or say neya o nyamiye neye na pe dina
Ne oh yeah na defa mi pemi ye ko wo mu oh sia bani onu oko ona onu oko ona. It is best for us. Jenyami yema yembiano enu na eyema yi. Enu nti asem a okinkama Nyankopon kika sansemi nyacho no se minima dwenko a medwen efa mo. Minima dwenko a medwen me mamo enya bone de. Ne mom se be mamo aso. Me de ma asem ba wie na me kai mu dio se. Udi wo tu awade eso a o se ade nyina be di aboa wo na ye wo de awie wo yie. Enu nti moma yemfa ye ho nkoso a entu awade so. Na ye de ho tu awade so a enu na ye tu anamo a yenim se enye ye nko na ye nam. Ye betumi de yensa atu yankoko so na yakase ye ni nyame ne nam na onyame ka ye ho nti ebesi yie. Onu asafo awade no onka mo ho na ondom no omoa mo na omma mo anya so foforo na onhya mo den pepa mo niwa mo nisu na awade ma mo hunu se enka chi mam na monye ankonam osafo awade Nyankopon no ankasa eka mo ho na mo de mo ho ato no ho su yi orinya mo orimpaw mo obaboa mo obadom mo obahwa mo so obabɔ mo ho ban na nia esi mo ani so a mohia ahoɔden no Onyankopɔn de na ahoɔden bɛboa mo na motumi atu anamo aduru ho ɔno nyame a ɔno kutu na ɔyɛ egya ɔba ɛne sokonkondi nti amen yenim sɛ ɔka yɛn ho kɔsoa adom yɛn wahoɔden kɔsoa adom yɛn onipa nemum Awurade saa bere mu mpo sɛ obi eni da so esa wama na da so foforo na ye papa eyasi obi be kaya kase saa bere ana Awurade esa kenya me bio saa bere mu na Awurade ma me eni da so foforo saa bere mu mpo ana me saa ekai me kane do na me de me ho ma Awurade bio ono kwafo Nyankopɔn dom na kan ye ho ne boa na hye obusua den na koso aka wo ho ena ne da wo Yesu Kristo di mu nti amen le wati nyina me bisa se hena na wo chiniti na asutumfo aso ne asase afu me je ne ba wo no kro Yesu Kristo aye ne rad ne ono de won konkon ni sen no babu mere so no bo ne pharmacy ya we see no san kwasa ana asaso so we fu no course ono tide Nyankopɔn ni mani na so tumfo ni bifa ono so bi wati asfo ni ufati ije won konkon ni Kristo asafo konkon ya bia kwa amen a otifo mo ayo kofa ne bone fefre ne honam sorry ene da komedi amen am jo won tinas Avena oli chia busia yo wakati fona sala dana nabi na abu ati oli mabote baba yo Lawyer Henry na abu ati dona bena nabi ayamia na nabi yo okanaza jino oni ana sabri oni ndio muhabiri wale sare tu sema eti ya busia pona ma oh na nabi paso kwa sofu ya ya soro alije de watu kana sabri asofu ya abu ati ya sasa ya ndo lichi ai yo na nabi oh ya tia no ona sabri dincho choni tina sabri na banda obano sabi an hondo wasabe ya no bai sasa kweli na yele kweli na sisi tunazunguka Foja yakoso yakesase dan kan odi. Eda wase bebre. Rade wasem ye no kware. Ka chense mayema wani musapan. Rade ene ye we anim. Wo ma yi won sase kakra.
ɛre de boa ama yi atumi akɔ n'anim yɛn mpaebɔ ne sɛ baabi biara obi yi sika yi bi fi biara wa yɛ kwankyerɛfo Jesus no bɛhyɛ hɔ ma de ama wɔn wobɛhyɛ hɔ ma de ama wɔn na de akyi bi yɛhyia bi mu a atumi yi ne sinsan ne de aboa na wonyame w'adwuma nso atumi atumpɔn ɛwurade yɛgyae ne aka nyinaa ahyɛ wo nsa bra na bɛdi hene yɛwia yɛ akɛsɛ wo na wayɛ na asenka wo dim wa wotumi ade nyinaa yɛ wadom ɛne mɔbɔhu no yɛnsa de nti amen na sɛ yɛabɛko ayi ase ne yɛde ka yɛmmɔbɔ biara kɔ abadamase bebree sɛ mode ɔdɔ abɔdom osi kɛse atɔ nyinara mafa mabɛtae bosua ne mma akyi ama yɛakata yɛ nua akyi sɛ yɛma yɛ nua so wɔ ha kɔpɛ ne koraa bi wɔ a ɛyi no yɛrebɛkɔ kaa kwan no ho wotra animavila anaasɛ wotra Palm Hill Junction kakra White House na wo benkum so hɔ na Mr. Corey opposite hɔ ɛhɔ ne yɛkɔ akɔto yɛ hɔ ne yɛkɔ akɔnom sikasa ti yɛsrɛ sɛ na mababua wɔ ha yi yɛsrɛ sɛ mode ɔdɔ bɛbɔ dom na yɛn nyinaa akɔnom sikasa wɔ hɔ ɛre nkyɛ nipa so no adɔfo ne aka adomfo ɛbae no ebi fi nɔɔfo koraa na wɔn aba bɛdu mo baabo ho sɛ baase kakraka bi egyina kwan no so hɔ wɔfi nɔɔfo pɛɛ na wɔbae nti wɔbɛkyerɛ baabi a obiara bɛkɔ akɔnom nsu bia bɛkɔ akɔnom nsu na afei yɛwie a yɛde ayi no akɔtoa so nipa so no sɛ mede kanka nipa so no bi wɔ ha sɛ yɛana wɔn adi a na nokware ne anyɛ fɛ ne yɛho mmoa a wɔde abɛboa abusua yi ne mma nyinaa nti ɛre nkyɛ wɔbɛbobɔ wɔn nyinaa din na mahu nipa so no a wɔwɔ ha yɛdam ase ɛma obiara akɔ aba ne titiri abusua a ade atɔ wɔn ani no yɛsrɛ asafo awurade sɛ ɔnkɔ so na ɔnka mo ho ɛwɔ yiyie yi mu sɛ dubra amɔrekɔ nso a ɔne ɔde mo ban no ɔnsan fa mo nkɔdu asomdwe mu yɛhwɛ yɛn ntam ha na ɛsɛ sɛ nka yɛ district minister ba nanso ɛyi bi nti wɔntimi amma ɔkyerɛ sɛ onyankopɔn ɛyɛ adom a yɛbɛkɔ n'ase asɔre no ɛwɔ Christ Church yɛbɛfi ase anɔpa nɔnkron ɛne fa yɛtɔ nsa hyia mo nyinaa sɛ na mɔban no mɔmmra saa ara yɛfi ha nso a yɛbɛkɔ amusie yi ɛwɔ mamfi kofo dua kwan mu ɛwɔ ɛsan mu ne titiri ahɔhɔ no munya abotare ɛma yɛn na yɛn nyinaa yɛnkɔ mmra asomdwe mu afei ɔkwan a yɛbɛfa so apue ni sɛ wie a ahwɛfo ɛne asɔfo bɛdi kan ɛmu no bɛdi ɛhɔ abusua no bɛdi so na adɔfo no mu nyinaa nso adi so fɛfɛɛfɛ afei dɔfo yɛmbɛhyɛ owura Edward Asah honhom ne ne kra hyɛ ɛgye nyankopɔn dɔm ɛne ne mmɔborɔhunu no nsa awurade ma na abɔfo ɛmɛhyia do kwan na ɔnyɛ ne tataa ɛmfa nkɔ Abraham kuku mu saa ne yɛde mu nyinaa ɛnso hyɛ gye nyankopɔn dɔm ɛne ne tumi no ase awurade Yehowa nhyira wo na ɔhwɛ wo so awurade ntew n'anim nkyerɛ no ɔnom wo asafo awurade ma n'ani so nhwɛ wo na ɔma wo ne daa pɛ mu asomdwe momfa asomdwe nkɔ mo a awurade ahyira mo amen
What do you mean?